Another person, I open. So over 5 per Macassa or question, because so 2 million of what they can say. Or go. Was it always a be behind a medical call for years and year. When you send the days, I send my baby to me, I made it pebby out. Now, and I'm sure yet to me free a bonim, I'll call him. Fabamukasa, the few Mukenka, and we Rebecca to me, Neddy Jumawing, now conquer more quabas were dinner. Amen. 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 So there was a bomb by Eddie. Yamekra, serious. Yada Yesu ase 93.7 Abusiafo na na pay ofa Bible na nyina trust na yadi nkomo kakra Yesu Kristo adaroma ababoa o ebepeje wagina yie na madan kwa abaya odia na mesrese menu di nkomo ketua bi na ya nkomo na yebedie no baboa wa peje wagina baabi Heaven ya real. Yes. Heaven. Obi abaka cho say heaven ya real waboa. Di abaka cho say heaven ni wo. Ka cha say so for Akwasi wi aso boa. Heaven ho. Na original ye ni nkomo kakra. Be pesati afo atie me na ya twetwe nkomo tietia. Me bre ne ko. Na menim ni yesa Kristo beboa ho. Sa message ama mada. Na message na asa akabio. A Kristo for doso. Asore ko for doso. O ma tra sorry ma tro me di assemblies. Because dipa me SDA ni. Because Anglican a doso papa. Na so o ma ya Kristo for sha. Oma kwa sori dos ma yani nkomo tietia na ebi awurade nam so beboa wo ma dan na matimi ya Kristo ni na dan dai ana ba me ehunu sem ye Nyankopon ba ma any video who is a Christian amen who is a Christian why any Kristo ni the okosorintem and I said the osesi I saw them yes when Christo ni they are above for their cashier and now the okatons the osan come and now the obachene also for preaching and also for mammy deaconesses and now elder. Why na ye Kristo ni? Amen. Say kase obi ye Kristo ni a. E kire say Kristo no onie. Yes. So we Kristo a wo hunu a. Wo Kristo. Na ade ba ko ye nse no nso ni. Wontimi nyese obi wa brekura wo nhua no. Amen. Wontimi nyese obi wa brekura wo nhua no. Yes. Yese oba wanse oni a. Senese. Ose. Bible ya sema me ka kire onai. Amen. Me ya Kristo ni dia na me ya Nyankopon ba. Ana me boa. Onyankopon na wo Kristo. John 1:12. John 1:12 was say na dodo a age no. Dodo a age Christ. Wona age ni din no. Wona age ni din adi. O ma wontumi se wonye Nyankopon ma. Obi enti asem ni ye. O se o ma wonde ai. Tumi. Se o ma Nyankopon ma. Enti ubetimi akwasore. Anso na tumi a power. Etimi ma obaye ba no. Na unni. Onsankai. Amen. Ubetimi akotro udin. Awa sorry. Anso na tumi a. Awasi ade maw. Ama obaye baye no. Wondi bi. Unyanyai. According to obi Ghana was me NDC ni.
abrekura wuni membership card wonka ho ye boa ye new amen enti wose dodo a aje Christ wana wajine dia dino ma wontumi so onye Nyankopon ma enti first one examine your life se tumi a ema nipa baye nyame ba no wo abaye tumi ano your first step anya se wo ko yo amen tumi a ema nipa baye nyame ba no according say matimi afia ko Germany but the tumi krata abama ma ye citizen awo ho mini how can say matimi akase me ye Germany ntumi nka o de ma say tumi krata abama obi awun say me ye citizen 3.7 eni ho how can say matimi akase me ye Germany ntumi nka kona mako but me free ho yes me nye honi amen ya to aba ho a me ntobi me ho yes what you say say ya kan ni pa wo krom ho a ya ba kan me afra but say ya kan o man ba pa me nka ho what you say enti ade ba ko ma hu ni ha ni say many ana kwa asore but little and yama won tomia amo mo baya abaye yes what you do and say we nyame ba what you do to so dudu and say so nyame ba no kwasem pa amen adia ba ko pe ana ma utimi ba ye nyankopon de baba Jemeso amen. Aye quotation, simple quotation, but it depends. Ose dodo a ajimi. Ona jini dia di no. Wana wa jimi dia di. Ma wontumi se o me Nyankopon ma. Ose me ma wontumi, mama wontumi. Anti woji awrade di. What do you say? Yes. Ana wa jini dia di. Sana wo esawo. Wonu na odi tumi ba ma ono wo odu to scale so aha say ayawa no keke anose frakomam anje urade release ni tumi a abamu abaya no ema obi kwa dabi nye dipa bia Jemeso amen enti the me person na me sisu dua ma oti ase ni say ye kwa sorry ako huha awurade ansam tumia abetimi amu abaye Nyankopon re aba amen Jemeso amen okay so wunya nyame ba wo so ade ai ye nyina onya nyame na ba ye wo ma Abraham Awuah nyina na ye Israelfo tazamini me passa obi a wutie me na wo bisa ho se tumi a ema obi be nyame ba no nsaka ya di ama ono ya faster anya sa ubregu oba ko all night oba dry fasting amen kwasi da wujo ma kuro but the tumi a ema obi Nyankopon ba ye nya release mawa you be in trouble. What be good? Amen. You better be a false or you're deacon. You better be a false or you're elder. Or you're presiding elder. But the power and every country so you're Obano. And only ask him. Amen. Number 2. The Oyenya Bano. Wa dankwa dia oye nyame ba no o de dankwa ono nso se no nso efrisa yentimi mfa Kristo nyina tamuom yes ya de na tiri ba nyina tamuom because of that power no o dankwa
amen. Amen. John 3 verse 1. Verse 1, 2, 3 and 4 and 5. Nipa bi firi Farisifo no bo ne din di Nikodemo. Ne din di Nikodemo. Yudafo pani bi. Aye. Ono ba Yesu ncha na dweno be se ne se Rabbi. Yenim so ofiri Nyankopon nche na aba so kyerɛkyerɛfo. Na obi ntumi nya nsanche na woye gese Onyankopon ka no ho. Na Yesu bo ase ne se no kre me se wo se wa wo bi foforo a oli ntumi hunu Nyankopon ahenni no. Me da se. What oh that step 2 no. Etwa se nipa bia wo benya tumi no. Abaye Nyankopon ba no. Gese nyame nyimo. Amen. Amen. Asawo. Tia samedi. Gese nyame nyimo wasaade ai. Sawo. Anu na John 1 verse 13 no. Abaka to se emfiri moja. Anade ohonam pe. Anade obare mapem na mmafiri Onyankopon mu. No. Anu wo safo. Jema so amen. Amen. Wasi. So wa obi foforo a we the voice of Christ. Wa obi foforo a Tumi hunu Nyankopon ahenni no. anya so aba sore no wanya wo foforo. Mama nka no kura njire. Jema so amen. Amen. Tumi abami ajiwa tom. Anama sam no so. Ana nyame banyi nsawo. Yes. Na nyame awo. Ade ne tumi ade abai amawo. Amwo wo kwa obi atemi akasa Nyankopon tiasefo ne ba. Ana akwai. What the man says? Tell somebody what say ya wo obi foforo a. Tumi hunu. Jeme so amen. Amen. Another Paul answer back on 2 Corinthians 5:17. Answer back can be oh. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Or since this will be what Christo mua. So some me do. Among frontiers on me say wa so dem a. Christo no dia ni si ho. O se so obi woni mu a. Na just what me akwasa ne yam. Yes. Jema so amen. Amen. Wa woni mu a on ka sa sori o. On ka sori asem. The person that what in your mercy. Say obi timi wura Kristo Yesu mu a. That body foforo. Na ya wonu a. Ya ka si abade bi foforo ade no. Ade no. Yan fa say ya wa kwada foforo wo kwa wo hunu. Or flesh. Ni nantrim papai. Boni bia ni no. The bibia nkan. Wa flesh. Uhane namu afita na nsam fita. Chasa boni ni no. Yeso abamu akọ ni nsam fita. Chasa boni nya dia. Ni ho. The Paul say obetimi wure Kristo Yesu mu a. Ya body foforo. No ba ya body foforo. Jema so amen. Amen. Oba ya body foforo. E ba sa kane na ye won no. Ni o ma dada no ho mu nyina no aka kire. Wonse sa kwala sha ya furu mu a. One brabo aharawa akoma. Yes. De odidi de ne maami didi gum. Didi gum. De okotora ti fam. One nyina na wo ya furu num. Pa. Se opia ya wo no no a. Anioma ni nyina wo ja wo ya furu num. Amen. Sa kwala ba no kura ne maami nso na. Na je so wode ya muade ne ya de ya ba. O ja no wo ya furu num. Boss. Ya wo bo fra ne kura wie. Ansa na kire se bibi wo mo be fra ba. Aba. Ya bo fra na ne ba. Jema so amen. Amen. Enti sana wonso se wo Kristo mu a wo ba ya body afoforo. Ani ama dada na ne wo wiase no. O so ja ni nyina. Ana di adanse se you are born again. Amen. Amen. Me pese ana aya disio. Ana me na obobo so. Se enti se obi wo Kristo mu a ya body foforo. Enioma dada no atwam hwe niema nyina eye foforo
nneɛma nyinaa firi Onyankopɔn ɔnam Kristo so apata atwe afam no ho na ɔde apata so ma Onyankopɔn so bu Kristo ma ɔyɛ abɔde foforɔ. meda ase sɛ mehwɛ Bible no sɛdeɛ ɛsi ka hɔ wogyina hɔ a wonte aseɛ wogyina hɔ a wonte aseɛ. Amen. Meba now quotation bi wɔ hɔ a ɛyɛ simple na wɔsɛ wokyerɛm. Amen. Yesu se Nikodemo sɛ wɔanwo obi foforɔ a wontimi nhyɛn Nyankopɔn ahenni mu. wɔna Nikodemo so busa sɛ ɔwura manyini Yesu ka n'asɛm a ɛyɛ honhom asɛm no ɛbi ana adwene ne nam enti aso honhom mu kasa ana so honam mu kasa ati asɛ obi a manyini ma da na makɔmɛ maame anyinsam ɛne Yesu yɛ ndino so yɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ paa ɛna nti wonim sɛ gye sia wo obi foforɔ mframa bɔkɔ baabi ɛpɛ te ne wate ne nka na baabi a ɔkɔ ne baabi a ɔfrɛ deɛ wonnim na sɛ meka fom asɛm na sɛ onyini abade na maka so sɛ mo agye adi na sɛdeɛ Mose ma wɔwɔ no so wɔ serɛ soɔ no saa na twa so mu onipa ba no soɔ na obiara ɔbɛgyina di ne nyera na ɔbɛnya da nkwa na sɛdeɛ Onyankopɔn se dɔ wiase ni so ɔde ne ba wawo ne baako pɛ ama yɛn na obiara a wɔgye ne dɔba no di ne nyera gyeme sɛ amen owiara ɔse hwɛ Onyankopɔn soma ne ba no wiase so ɔmabu wiase atɛn na mmom so ɔfa ne so agye wiase na deɛ ɔgye ɔba no di no ɔmu no atɛn na deɛ wɔnye ne ba no ani no wɔbu no atɛn dada sɛ wɔnye Nyankopɔn ba koro no ani yɛ mmom ne atamuo no ɛne sɛ ɛhan no ba wiase nanso nipa dɔsom sene han firi sɛ wɔn nnwuma wɔ abrabɔ wɔn suban ɛyɛ bɔne. gyeme sɛ amen enti matrɛse ɛna masese ɛsɛ mepɛ sɛ mefrɛ me wo Kristoni a anaa Onyankopɔn ba a ɛwɔ sɛ metrɛse na mɛyɛ sɛ me ho mebusa me ho sɛ na so mewɔ Kristo mu Kristo ni mu matemi awuram na Onyame awo me na tumi a ɛbɛtumi ama yɛ Nyankopɔn ba no mensaka ɛnyɛ dressing ɛna ɛnyɛ post meyɛ deacon ɛnka ho yɛwɔ so many elders so many pastors yɛ wɔn nyanya awo foforɔ na no na ateɛ wade aseɛ a wɔtumi pirikyi but ɔnwura Kristo mu ama Nyame nkyɛm no ngo no nyanya awo foforɔ gyeme so amen na Yesu ɛpɛ sɛ Onyame pɛ sɛ ɔbɛyɛ nipa ɛwɔ asase soɔ no wɔnam ne nsɛm so bɛwura Mary mu ɛnyɛ mogya na deɛ ɔbarima pam wade aseɛ ɛne ɛde nyinsa Christ wɔnam ne nsɛm so according to wɔde sɛ Matthew Mike ɛna Luke ti asɛm ne ye ɔbɔfo ne ka kyɛn sɛ Maria wɔnyɛ Nyankopɔn ne adom ɛyɛ worse wobɛnye nsa no wɔ babarima ɔsɛ meyɛ babuni menim sɛ only sex ɛna ɔde nyansa ba me nso menyɛ bi da na bɛyɛ dɛ ne manyem wade aseɛ ɔsɛ Onyankopɔn ahoɔden baba so na bɛnye nso ɔsonsoro Nyankopɔn ne ba ɛna Mary receive asɛm no nti na ɔsɛ dodo a agye me wɔn a wɔgye me deɛ di if you receive the word of God you are pregnant Christ wade aseɛ enti sɛ wo nso wobɛtumi afa Awurade asɛm so ama Kristo anyinsɛ the same procedure ɛnyɛ deɛ barima pɛ sɛm gyeme so amen nti Mary bɛhwɛ a ɔka sɛ nyɛ wɔ mo afra no a yeram announcement ɛtɔ so sɛ woka sɛ Elizabeth nso nyem asa ɛfiri ɔkɔ no Mary nyem asɛm no a wɔgyeeɛ no ɔma no tumi ama no nyinsɛn gyeme so amen mepɛ sɛ yɛnso the same procedure ɛne yɛbɛfa so awura Nyame mu ɛmo yɛnso wawo yɛn
said your first procedure so many nipa wo no e ba asase wo so anya barema no oba nam no the same procedure. Yes. And you examine your life. What's your fruit? What's your fruit? What the Nyame will tell? And the Nyame tell you. And the Nyame the come here by here. What your mom? Now for them to know what to say. Jamaso amen. Amen. What do you say about when in ball? About one other bastard bubble. We say our cotton one. What's on papa? If papa the other ball and go. Until I call our ball ball. Whatever Kwame Bay. When your ball I want it. The papa nimbo. What you be fast on a ball nuclear or that cry national. I got to one. Jamaso amen. Amen. What you say? Enti adiaba kwa me pesa me busha no so for me nyame ba so for nyame na wo me twa ya nyoma me odo to me abamu aya baye won saka number 2 what me awure nyame yam amana nyi se wo na so nyame na wo dia sit down and check your life. And the Nyame suba na play. Jamaso amen. Amen. 1 John 3. Simple quotations. 1 John chapter 3. Verse number 7. Ositene nam adetene yosuba. Aye. Emankuma mama obiala na ada. Obia na da. Ye oye de etene no, otene se de ono nso tene. What de oya de etene no. Otene se de ono nso. Otene ti se de nyame a wa wono ne tene. Na do e boni ni firi obonsam. Obia o practice sin. Na just obonsam na wono. Amen. Amen. To aso kan. Ifiri se obonsam no firi fiti ase ye boni. Aye. Ye tire Nyankopon oba no be yi ni wadi se ode be se obonsam. Oba se obonsam djuma. Ye Nyankopon awono nye boni ifiri se na batini. Full stop. Full stop. What's it? Obia nyame awono no anya dia bai. Nye boni. Da do so awense. Osu onye boni. What's what ya kromfo? Onye boni. What ya say na say? What's it? Obia nyame awono to say nyame wawo. Amen. Amen. Obia Nyankopon awono no anya dia bai. Nye boni. Mosi obiara Nyankopon awono nye boni. Ifiri se na batini mu ontumi nye boni. Ifiri se Nyankopon na awono. Quotation ya me dan yo. Me dia preach na to biribi anu atobo. No abiem. Amen. Amen. Obia nyame awono no. Onya boni. Why? Jamaso amen. Amen. Efiri se nyame na awono. Na wono. Nyame onya boni. Why a God of justice? Good. What do you say? Why a God of justice? Sir, what can you say? There's a metro radio. What can you say? Ediabeni, Udiabewu. Now, Codina, we are, and that's why you're born. Or catch now. When I went this way. Amen. Amen. We're too good to the point to say. So, on my to send anyway. Aya bonia on fiti prakopa nsano. Dabi. Wasumeni pako hoko bo won koko. Na se wantia. Da hona ba mama. Enteni aso a God of justice. Nyani dia. Ti asemni. 1% amama mufu nyina beka se. Nyame wasam yan tintino. Ani wasuma Yesu Kristo ha dia bai. Se obia imagine ni. Yesa dia nya Israel nko abio. Na oya sobra che no anya ni eduru gemu a na otam utuma obetuma ka se nya metiri mo oden timu nya den we're justice, we're unique, we're excellent, everything, we're perfect. Ti asemani ye o se dia nyame awo no nya bone nya pone efese nyame na nkase nya bone ambao tumi nye
onkura boni suban onkura boni akoma onkura boni adwene Onyame oye do jemeso amen nemu oye justice amen o se de Onyame wono nya bone dentia o se afrise the fruit of God atisani panu that fruit is the Holy Spirit. Amen. That fruit is the Holy Spirit. What is here? Yes. Is the power of God. Amen. That spirit is the Holy Spirit. That spirit is the power of God. That is the seed of God. And the Awuah, not that seed, you know. And no amount to be born. And no bamu abasanyame. And no amount yanko pon ba. What is it? Yes. And you me question me trade. Jamaso amen. Amen. And you me question me your connections. I am one new assistant and no work as a day of Juba. What's my question in your Christian? You won't count. Boa. Asampa na make it no. So enti obi betra sase so and Solomon kan Solomon nyanya nkopon ba o. Jemeso amen. Solomon nyanya me ba. Ye kanya me abaya starting from Christ. Solomon nyanya me ba enti odi mo asam no kan say me the favor no ho. And Solomon say Asanka 4721 oni patri ni bia ni asasi so ya papa no anya bone se ni patri ni ni Christ obatra asasi so ya papa anya bone da oni your friend ni patri ni to wasa Jemeso amen and to you we are follow the righteous man called Jesus Christ. That is the Bible. And don't you saw them now suffer politu. Me catch them because some of them didn't know open quotation. I got to say Bishop Nana Yirija no. Bibi oba preach bi ahon no de nam. Me catch now. Obadoma wuti me na pai. Heaven oh, me say reality. Now you're only child of God. Nyankopon man ko na be ko bi. This what you saw them. Now chimpina. Wonya nyame ba. Ya sabri. What you saw them wo dressing ye. Wonya nyankopon ba. Bible says in Tidu 20 years in ya sabri. Was say anya dia to the for. And I heal a for. And then I'll go past self in Tibia. Yasamini, and I so say no one obey. Let's catch yourself. Utrumunirago. I had the bet, you know, the West, you know, Ababonu Fuasi. What sheer Babonu Fuasi, and the family in Ragu, I say Katato, and so you are being a tone Wakatanachi. To Yoba. Jimmy, Sani Panonsona, company for a power Majumamu. Cause on one Juma, Jimmy. There's one more customers. What you Jimmy for near Crom for? Now, Baby said, me buy me my hobby. About why? That's all pro. What do you say? And if you for me, I bet you know. I can't crunch now. What do you say? Send them in our power, our sister. They can't know. And can you say? And can you be Jaman when you see my Jaman Rawa Hosa? The scent of fornication. Follow. You want him. When you do it, that's what Jaman for. When you do it, with dressing. What is here? Abamua was this one was in Yamia.
ɛne nti wo nsa Christ na soba no ne yɛsɛ Jersey 50 cent nkwasiafoɔ nkoa na wohyia wɔn asɛm ɔsɛdeɛ nyame awo no no ɔnyɛ bɔne ɛnso wosi magazine woyɛ ada wi amanfoɔ gyia bɔs tɔn amanfoɔ gyia bɔs na wotɔn amanfoɔ fingers na wotɔn amanfoɔ line na wotɔn wode sɛ wokurɔmfo kyɛ wama ɛde tuo kɔ dwa asɛ meyɛ ada kurɔmfoɔ wonsakra waden nti magazine dade a wokɔtɔ dade a wobɛtumi atɔ mmienu na watwerɛ 5 kurɔmfoɔ meyɛ nyame ba wokyi asɔ dɛ ma wɔkɔ ntotosoɔ duru a wotoa no yɛbɛgye di asɔfo no bɛgye di yɛnka nkyerɛ wo nso wobɛyera wonyɛ nyame ba da yɛsɛ nyame wɔ kurɔmfo wo nso aka ne si ala yɛmahyɛ wopam adeɛ material wobɔ korɔ no wɔ ho bɔ korɔ no ɛwɔ ho wode bi ɛse sa mepam yɛ no deɛ kaa yɛni na wɔnka nkyɛ sɛ masa mede kɔto fie a dɛ fa ɛnhyira wode aseɛ atadeɛ no wɔbɛtumi asusu 5 years bɛpam wɔse tɔ 7 na wagya tu hɔ okorɔ no na ɔbɛpa nkwa enti wonti wo sɛ yɛsu paa nyame na wo korɔmfoɔ sɛ mepɛ sɛ na wɔnom toɔ wote dwom tɔngare wote dwom tɔngare magyere kɔnkɔ wabɔ toɔ ma na fua kyakya by force bɔtoro a wode sɛ ngo wɔne ne kanala gum wɔwɔ wieɛ wonya kristo ne o woyɛ bɔnsamba diw so a wotua ntotosoɔ dudu a wotua asɔfoɔ no yɛdi ne koa wobɛsɛ akɔ bonsam gyamgyimi ɔsɛ deɛ onyame awo no ɔnyɛ bɔne o ɛfiri sɛ naba akyene mu wɔanyam nam kyerɛɔyɛ ɛnɛ sɔfo maame ɔwia kwansi na wobɛkyerɛ ne sɛ sɔfo maame wonem sɛ ɔne wokuru na ɛyɛ adwuma wo ho ɔsere adwuma no modea wode ɔpa bɔsɛ fam ahai me manager ɔte ɔpa adwuma no sika wɔni na ɔhwɛ sɛ adwuma wura bɛgya no adwuma no nya no dea enti ɔhwɛ sika no ye wɔgye deɛ mekyerɛ no se enti sɛ wokuru yɛ sɔfo da branch a ɛnkyerɛ sɛ adwuma no yɛ wokuru deɛ o mode mohyia mobɔ korɔ no sɔfo maamefoɔ ntoma bia no atɔ bi na ne kɔkyerɛ pɛprɛpɛɛ ɔnkɔ nsrahwɛ ɔnkɔ sɛnka aduane kɔsia da bia no wakyɛngye ne ho ɔdane afinhyiaboa ɛsɛ ɛno na kyerɛ sɛ ɔdi sɔfo maame apu wɔte hɔ a no ɔda amea ma ɔda fie kora ɔnyɛ adwuma ɔmpra ɔnyɛ hwee pɛ sɛ mekeka bi kyerɛ wɔ mani abere o wɔ sɛ deɛ nyame awo no ɔnyɛ bɔne ɛhɔ ne mabɛduro menwie yo mɛtoa so da bi wɔ sɛ deɛ nyame awo no ɔnyɛ bɔne wo nso sɛ woyɛ born again ayɛ dɛn na ayɛ visa connection born again visa na wo connection ne a wonte aseɛ ɔho wotwi atakurata awia tai ɛkɔpa keka wɔ baabi twe diesel tɔn wowia wɔsa bɛyɛ preside no ada wowia no wabɛka sɛ metaa napae anwuna gu mepɛ sɛ ne ɔse deɛ onyame awo no no wɔnyɛ bɔne o ano na meme ne woka ho asɛm gyeme so amen taxi driver wayɛ adwuma ama no abɔ wan na wafrɛ w'adwuma wura wo sɛ kaa no agyegye me bɔɔ na na starte gyegye me kyerɛ sɛ mene woka sɛ kura meti magazine
na de ama obi brother ne nkasa ma me nso boa strategy pɛɛdi na sika ne nyinaa de agu bɔtɔm kasi wawie sika ne nyinaa de agu bɔtɔm kɔsiara ne wakɔ asɔre onim sɛ wakɔ asɔre no nko adeɛ apan bɔne woka bɔne kyerɛ ɔdomfoɔ ne mawufoɔ meka ma wate woyɛ marketing manager woyɛ marketing ti adwumam yɛ wogye wo commission wokɔ sɔre abɔ adwuma no korɔ no nso ani wa ba sara ate wo yɛso na yɛse nyame de ne tumi ba ma wo agya no wobɛdɔ baabi a nsongo bunsɛm gyam nsongo asɛm paa na meka ne no no asɛm paa wokɔ kɔmfane te kɔkɔlabu a doctors yɛ biabia clinic ɔmo so na yɛ asɔre mu mpanimfoɔ yɛwia hospital nnuro na de akɔgu yɛ clinics korɔno yɛba fɔde a no wabɛtena akɔnwam mema 50 million moma mpa yɛ ma me ne nyame mblɛse me korɔmfoɔ wana mɔ mpa ne ma wo wade ase a asɛmpa na meka no mese wɔse deɛ nyame a wo no nya bɔne wɔnyam asɛm wɔnyam nam trɔyɛ na ɔka sɛ sɔfoɔ awie adidi atɛm dodo agye me wɔn a wɔgye ne di adi wɔma wɔn tumi sɛ wɔbɛyɛ nyankopɔn ma ɛne yesu na aka sɛ wɔmfiri nsuom ne honhom mu anwu wɔ bia sɛ nnipa biara no wohia wo foforɔ ɛna paul nso se sɛ obi wɔ kristo mu a wode aseɛ ɛna mekyerɛ sɛ deɛ nyame awo no no wɔnyɛ deɛ bai ɔnyɛ bɔne nti wodeɛ dwondwɔn gyeme so amen nti waa dwondwɔn na sɛ asɛm a meka meboa a wode aseɛ ɛdɛn na wokuru to kwan na watwa natie wowura opia tɔma bama foforɔ ne wodaeɛ ɛhu bia mmɔw ɛnso bama no berɛ o sika ma agye da bia wokɔ mpaebɔ odifoɔ nso hye so odifoɔ hyɛ nkɔma wɔ akwankyerɛ na wɔsa hyehye so rough wowia wabɛdwɔn ne kɔ wawerɛ bu wokuru nso si Canada na wɔdi no ɛna wosu a wote aborɔkyerɛ ntia no korɛ sɛ wote hɔ baabia na wɔkyi nokorɛ wode atea you are elder, you are Pentecost elder, you are pastor, Assemblies of God pastor, you are CLC pastor, and I take Canada, what a Britain, what a Germany, and Jano Cressa, what you take Ghana, once what you are free. Was it a Yamia on your bonnet, father? Roma father, Obiancho, Saman Wario. One I say, I feel you are dying. Now for man, you do them at Trenty. Oh, Tiani. Oh, Tiani. I say more. What do you say? We are to my electricity corporation. We will sell some to Kura. I want to ask you. What cost sound cost sorry dear? Mama, what do you say? What's your name? And the connections are who asapa na me ka kire mu no o se de nyame awo no nya bone kamafuo ntimo mu ya djuma kama ntimo nkwa sare omoko ntimo nya nyankopon ma omoye nyame ma e say ya kokaso nyame ba ayasam because bone awo di no nyame ba ntimi ni odi asia we are pressing one to press we are come after this one come after this Roman Anglican, Pentecost, SDA, and sorry, Babra Banyina won't be. But Sabonia would be, Ucha Hirachi,
kotra barrier so barrier woni onyanko prosi ni ba de ko hye wiram no wafa bia nyame ya wono nya bone customs asambara me kan na no wo se obia nyame ya wono onya bone ayada na de oye bone me brako menim se ma hono madro de nyame ya wono no onya bone part 1 nyame nhyira nyame ya doma ya ba sa to aso